The king is coming. Asantehene eba Canada. At the last Asantehene Traditional Council meeting, a year at the Tonanum near Asantehene and said, "Yatu yansa friend to Jumaya Kesie emienu." Now what you muno Poland yira na niche mu ho ekukodi dwuma so on so yira eton Ghana yira eton Asantehene ema nipa investments and ebeka no sa amanfo mra na omonfo musika omunjumadi nyina na mambesha Asantehene mu ema mbesha Ghana mu opem so 4.7 yekọ ho dwumadi yira di nyina nsem kai yira de tu dwa nyina no ye de nyina brem. Ghana Canada Chamber of Commerce here Asantehene Yankopon Trading Upon Tibirikisi ya domo a okakopie mu na chese dwumadie soronko ya ekoso ewo Canada no odnani munyam abeta achi ne hwehwe mu no ehwe wiase afanan ne Ghana enyina titru ne Ghana ha nyina no na yepe onimdifo nani wohunumu onyansani badwondwonfo wo hene bemma wo so da yepade ma Ghana eni Asantehene nyina dia na eyeyero na asetu kotokohene wono ena wohwehwe mu no wohu se wono ne hempon emu hene ya obabi na odani munya betachira ebetuma ye kama pa enti beyond the World Cup no Asantehene na ekọ na odani munya makota achire nya wodie ni bia da ne ntumi nya wodie ni bia so da abusuya na wotwi ena adwumadie no eja eja ebenya abedu sade ya anom tetehwe akwafo neti bonkosofo bi nam social media edi semhunu na wo mo hene mu ntimi nkobie nti aye otan na wo mo ka do wo pe social media no so tumfuturo edi gumoni no afei ena agro no ba be ye de pa afei na agro no ene enya asem keto maganya mageba be hye ne be hunu magahoho sabre de enu no mapem so fo kopie mu ewo Toronto ya de bekoso nyina no odi mu amane bono ebre ye nti yenkoi na yenkonko tie sede ehihye ne sitie sede ebesi akono woni ewo honom no sede yewura besi ahyehye wo mudwedie no sede ebesi akoni ade no Berma tenten gramo black ewo honom a ode ho amane ebre yenkotie no yeba na yensoso yetimbi yeba sisia. The king is coming. Asantehene eba Canada. At the last Asantehene Traditional Council meeting, a year at the Tonanum near Asantehene and said, "Yatu yansa friend to Jumaya Kesie emienu." Now what you muno Poland yira na niche mu ho ekukodi dwuma so on so yira eton Ghana yira eton Asantehene ema nipa investments and ebeka no sa amanfo mra na omonfo musika omunjumadi nyina na mambesha Asantehene mu ema mbesha Ghana mu opem so 4.7 yekọ ho dwumadi yira di nyina nsem kai yira de tu dwa nyina no ye de nyina brem sisi yegina Canada Toronto the 15th of June 2026 Asantehene ebedu Toronto omaimu hanum say ha ena from the 15th of June to the 20th of June idi Asantehene ebe wona dwumadi ahodo a hihya amano no yira etimi amani nyina so abaso Canada Ghana Chamber of Commerce ena ato omunsa for Asantehene so omudwumadi e fa beyond the World Cup event in Asantehene mra no mfra ni munyam embeta dwumadi echi yira ababedu Toronto Canada hanum say the Ghana embassy empenifo ewo ho ne mpenifo ewo nyina no ebeba airport ma ko share Asantehene yira fi ho a obeba bia obabegina ho me no abegina ho ade echi no dwumadi a ye friend the power breakfast meeting no eno so ebeba so ho eno Asantehene the keynote speaker na so obema the keynote address eho nipaku ehyehyɛ oyo mo a ebi wo mo nsɛm o mo wo oman Canada mu ni nyina ye sɛ yira ene omman bekasa na dwumadie ene nyuma ewo Canada no ebi ntimi mra Ghana me ebi ntimi emra Asantehene mo hene ebekasa on the fee borderless business connecting Ghana and Canada through trade business and investment eno ene dwumadi ebeba so on eda benada yira ba bedu a breakfast meeting no we ena yira begina so ede na no disem atudwa keynote address na nyumre esante the Black Stars of Ghana ewo Canada ha ade eche ukuada Ghana Black Stars bisi akan omone Panama nti yira ene ni bechire mu oba the Black Stars team no eje oma home na one omo akodi nkita ho kaka hwe omo nkran so oman Ghana nyina na Asantehene nyina no eta omachi na omo nyire omo ho na omo momode na Ghana flag the impija na kese power World Cup dwumadi we ase ade eche ukuada anopa yira ene nimunyam
ɛwɔ akɔta dwumadi a ɛyɛ the opening of the Ghana Sports Village Sankofa Square menim sɛ Asantehene nyandua no so ma tete ho bebree bea ɛwɔ Canada man mu hanom sɛ ya yɛfrɛ the Sankofa Square a ne nyinaa yɛ asantesɛm ne nyinaa yɛ Ghana sɛm a ɔmode ɛhyɛ era animonyam era ɛwɔ akɔbie dwumadi na no saa dwumadi na sɛ na dwabɔ kakaka bɛba a Asantehene ɛbɛkyia ne nananom Ghanafoɔ ne nananom Asantefoɔ ɛwɔ ha nyinaa ne ti da wukuada no anɔpa ne era ɛwɔ akɔbie the Sankofa Square na also Deba na ɛwɔ hɔ ne era atena se ama obi bia ba abɛkyia no ɛpɛ homage to him whilst he is here in Canada na nwummerɛ 4 p.m. ɛna Ghana ɛne Panama Asia ɛwɔ World Cup akansi a ɛkɔ so Asantehene the ni bɛkyerɛ mu hɔnom akɔkɔ yawada na nwummerɛ Asantehene the ni bɛkyerɛ mu wɔ the Niagara Falls bea baako ɛwɔ Canada man mu hanom sɛ ya boni bɛka sɛ tourist site notable for falls na ɛwɔ hɔnom nsuo a free boat time mu ba kɛse paa baako ɛwɔ man Canada mu Asantehene ɛna ni kɔ akɔkyerɛ mu ɛwɔ hɔnom ɛda fiada anɔpa Asantehene the ni bɛkyerɛ mu wɔ the Lionhead Golf and Conference Center hɔ ɛna Asantehene kɔ akɔhyia businessmen a power breakfast meeting no ɔmo baby and then also the opening of the Sankofa Square no ɔmo nyinaa ba yera ne ɔmo bɛsa akɔdi agorɔ ɛyɛ golf course menu mienu nim sɛ ɛyɛ agorɔ a Asantehene ani gye ho paa enti Asantehene 2 point ba nkura kɛseɛ sei so a ɔmo ebi wɔ ɔmo nsɛm ɔmo invest ɔmo asa agudie wi ɛyɛ ɔmo so agudie no ɔmo fa saa akonya wi so enya kwan hyia Asantehene ma ɔne ɔmo enya nkitahodie di nkɔmɔ bebree na nwumre de boni bɛka ne sɛ the farewell dinner no ɛbɛkɔ so am sɛ black tie dinner sɛ bi dwumakuo the Canada Ghana Chamber of Commerce ɛto ɔmo sa fɛ Asantehene ɔde n'anim onyam ɛbɛhyɛ ɔmo dwumadie akyi nyinaa no ɔmo bɛhyia yewura na ɔmo akeka ɔmo ano kakra efiada na nwumre memenda anopa the Ashanti community living right here in Canada ɛnyɛ Toronto nko ano living right here in Canada nyinaa ebechia mu na omu nyina ne Asantehene edi enkita ho so Asantehene se baabi awo bia no ma wasantesem ehia intinesa ne nti ye nuanom ye maam ye papa nom ye namfofo a omo wa akwantu mu hanom se no masantesem enya ade afiro mu da so hia omo to Asantehene abaidie omu nyina abechia Asantehene ho ohene ne omo benya nkita ho die didi nkomo kakra abuso omo sede omo asetena mu tie na de oman Ghana samre omo bedi akwantu oman Ghana ebetima ya abo amo no omo nso sede be omo remfi omo nti no de na omo so ebe fie aba ye meme na nwume na Asantehene ebe free oman Canada mu no de nani achemu wo oman Ghana opem so 104.7 ne sa nti ene ye wo ha free se yera ba bedru Canada dwumadi obedi biara opem so obewi obefree ha ne de on our social media handles on the radio 104.7 ne de ye ma ne empa mo mo sonfo entwe boys akoderic from Mr Black and Amejoso me ena dwumadi de ebe sibia no ebo ho amanya ebo ho dero ama won so anya bi no ahwe na won so the king is indeed coming to Canada. Yeah, entina abusia enu na yede atoto honom di ama wo no. Yes, utwum tan ne betene ye pekorempo a said ye tie bia. Ese enti wa oti ba bia so nti ase ndi obetumi akokotopum na obubu afaso a de bokwakoto bia no na kire se ede wokọ. Na se sia me no kasa idie. Ni nyina no ye ka ede ama Asante. Woni wo hono mo yewre kwakohia mu nyina no won kosam won ka se we ye sebi infantini we ye houseni we ye nwrani we ye bununi da bi wo se wo kwakohia Ghana fo ya ewo hono mo a wo mu edi dwa wati ase eye Ghana fo nyina o se na no me ka cho se wo mo wo hono nimpo no se breso na se wo mo ekodu baabi e wa brochire wo mo ni broni bi dinkita ho a obusan so firi a o se Ghana Ashanti Kingdom obia di Asante no hwa ne ho no beta social media no so na so kọ ifi a akoye ne kuromusam Asante na betum dia nam baabi obia nka wo hwe Asante na baabi ho ayire so ayetare se baabi ataso no ho na utumi duru a emu kwan ekwan tumi bie ma ma utumi fam de kọ wo mokotoko hini dia ho edi na bobo Ghana ka che me se ayire so pai so na wo kopie baabi kodi sensem na kra before be firi wa hora na wo po baabi odi bia bo twitwaje ho a na so wa mo Asantehene di anka so ye Asantehene afa ho a wo hene be na bebo ni din na se tu kotoko hene Nyankopon enam ne tumi so apagya no enya mekese ti kese so da epama Asanteman Ghana nyina mo brohufo hu Ghana nyina mo bokọ pe bibi de ba ema okrom hene na wo mu nipa no nya bi enya kania ema okrom hene na wo mu nipa no enya bibi to enya sika to aduane di ema oman nim ye di edema okrom hene nya nsem bi tena ba bi keka
Enje ye kotoko hene apart from ono asa no kra na yempe why biem no so okurum hanom a na hinie ni tumi so se kotoko hene yentumi mfa no kompe obi a na bi nso si da si ede kotoko hene be kompe obi mano da sumina so ensi da na bi so ntumi nsi da na obi kwa ntumi nye sa da dia mo ye ne dia ye bibibi oh ehuru kasam ni ade ni nyina betwa dia nyam ye Asante no mene mo anka meta into the blessings ni mu bi Erade ye me sadie wo ye yero Asantehene no ohene kura woto no mo a wo tan ya ho ye ntia frefre wani no kameka se erade ma menya te se yero Asantehene ma menya te se papa yi peja me te se papa yi me tap into the blessing Ama man panifo no obia panahwe no kura na wanya nusu krampona busua hwe video ye da so yi yesisi pampim edi Ghana ye kente Asante da binya Ghana ye di Asante ahusuo ye franka ye kente ye di sisi miamia ye di sisi baabia adaya ye sahini muhine ne ba ahini muhine no wo ba na hwan biem wo hene kwa beka si enim no ya mfra no nso da Yesu asesa na adwene wasesa na adwene mpo no nesa kotoko hene na de no ko yesa ye ma no kwan ti mfra ni mu asem no de makoso aka ensehunu no de makoso aka se na watwi so na mpani ampa tumi ba so de a ene na mo yeti bonkoso wofo na de mo ye o social media nyina no mo amoto adadi no mo da pa adadi no mo akama no atum mo anka ntum de a be ye mo se dam na mo kasa kosa ahoya na be ye mo se dam na mo kasa kosa nti wo de na wasa wo hwe akonya na chef kire wonom ni tokuro wonom no obi anim na wudidi nsem hunu no ai chance ya hwi nim no na yedede sa yedede sa de hwi nim no yedede sa na de bibi wom no de opusu na mpusu enka na ho nya hwe ebi ni Asante nyeme wom doso Ghana ne beto no enti nyema no aye kruwa na ye ma nimonyam na ye ma mpeja na ye ma kese na ye ma eti bibia no ma be pem ne be pusu no na wo de no ahwe nim ne de da bia ye de hunu saa de hunu saa de otan de mokodru no enti na sei na busua na watchi no world cup ne be koso wo tinchan na wo se aka wonko na Asante kwata echi nti okọ Canada nti yakodu wonti ne yensha Ghana ball nye ne yakobo ana we nyewe na bebe first time Ghana akobo match ya di ntwo ana ya shebi ya sha hallelujah praise God ya sha ya hallelujah praise God enya ball no nya Asantefo nko ne gine mo omobo sisalafo wom sirimfo wom Asantefo wom abunufo wom anwonafo wom dagombafo wom sahwifo wom nkranfo wom wobia bi wom nkola no match no mpanifo wobia bi wo players nim enti wokokodi nkonim o praise God sabi odi ntwo praise God the Bible na me hu say de tie bia ne fa se de manyame enti de be sie bia de se de manyame enti sa wo hanom na Asante ama ne hom ne so wo afiebo obo nti no aka ho nkoni adi ntwa okonkomo so be boatiri so okonkomo so ni pakono e be boatiri so na ye show ya show Asante your mind Asante eya amai po no amai eya amai Asante da ho data da ne baby eya amai Asante no eya amai dada eti yesi he wa yesi enu da kwa me mpa boso me mmoso biem ne ye nkoso ne mpumtum kwa na mepe se obi be kanse hunam ye be yi ano ne de ye twam ye jai asi ye nkoso ne mpumtuo ye mpeja eno ne ye bo ho dawuro eno ne ye ka ho asem eno na ye transise ya na ye ma wo mo wa adwen badwendwen ma nyansafo ye wo wo hunumu wo nim nyansa na ye do mo to katepa so danda wo mo nya adwepa to mo tirim no ye ka de kire wo mo ye mo hu de ye koso se de wo man ni si tu mponfa se de Asante tu etu mpon de fa no wo mo epatie ne ye ka kire wo nya wuti bonkoso bi ate baabi ya we obi ni mo hini bi odi kuro bi o hye baabi ne ne ye hye nya hemma no na ye odom ma hemma ni bi ye no na ye hye da bi
Yahene member Edigana atra Kuri so aduru no. Anu ne yebeta ha kan bo ho da ro. Ne nyina ya mo mayura. Ya peja no. Na chese ya da ne form. No tima ya bro so dia hye animunyam. Na yenso so bre bidru ne ye pia bonte to media ne dia kan asem. Ne anya kwanya anya access to ne ma bi. Ene na hia yan. Enti abusua yesi asopa encha asem tie. Ne o wa soso wontie. Social media how dey obetuma ka dey open comment section obetuma tro nsem huna to no na nyina wa dey wo tro no wa na ekoma wo fisaye o tan no hisem se wo tan obi a ana ese obi tan wa o sawasa kwa no chia ne pan so say ye fe pa ni pe onim sa se ne pa enso obechia ne pa enya hwe yate na kotokwa hene die obekoso a aye kakraka ejabusia me de musi anom na ye rabedru anyambo chira ya se breakfast meeting bi wo ho enti no ye be twani gira so de abrem ti week we de ya de ya ajei ye de ya o da shi ti wa so nti ase no odi ka katopum ye nwie bibia no wa se podo baba no do wa bo anfo amade a na de odo ko na sabre na wotwi de ye de ya and the media no so de obesu na do besi so de obesi na do besi so na me ye ne da be ne fe no Yankopon to no boss na wonhia na baye. E do bibia asese da bi wo hwe yen e wo hanum so ADUMASA TV makram.